yena yedimu kuma wuti abusiafo eda mo nyina se ewo otwempa ma twen yen na yede the spiritual house ebremo ena eya desua ofro nyame enhyira mo oba de enye obi akese na onte nanim enche ni panyina ena eye adwada na wotwemo da edikan enene yede sa episode we ebremo wani guso hwe Kumawu TV Afrikasi agentra ha ewiase nyina na agoprama ujina so yesi eye the spiritual house ehye Kumawu TV afidie no mu abusua meka wo say aha ene platform ayesua de na ha ye ne di atem yesua de na wusua de a enye de wunim ene ye kire wo enti na yesi wusua de wunim ena wusua enti bra wo ase na etie ensem a ekono ebebo a no afa emoa wa na wato atwene sa na esua de nyame enhyirawo na wo hwe mesesi yi obetimi log in ewo YouTube na ye Samdakus TV ya Samdakus no spelling na ye SAMDACKUS na the TV na so ewo YouTube so enti wo bo Samdakus no ye damufu a ba ko pe Samdakus ye ba ko pe na wo YouTube so na se wo ba Facebook nso a eye Kumawu TV on Facebook Kumawu TV Afrikasi nyina ya tamdo ya kwakoto Facebook enti obenya e ba bia na se okuta phone na woni Facebook woni YouTube nso a ubeti wa ko Google wonya ko Google ho nso a eno anse u press ade bi efa no 2CTV a eno nso obesa nso anya ye over 1.5 million views na ehwe at a time enti abusuya meto mensa frawo se brame anya adwuma na akwanya ho bebre ya ye no betimi aye adwuma ma bibia nso etimi ya kama oba de nsaw me a medi dwumade ho chia me medi Major Prophet Charles Opoku Dako ya wo from Major 1 na Major so na oba me sunsum den dia ya from the Great Oracle 1 eno ya nimunyam sha me de mama honhom ame no mo edi dwuma oba de nsaw oba de anya okese me dane me ho aba me ba ya de aka ebe hye so oba de nsaw me da ase ehoni ahade come up akata wine akata wine so I say when are you so na se forklift de dada eno ne adwuma me de ba adwuma mu ha na me beturu ye no ana nchansi ni twa no aye me de asebo chale menu na ja obi abodan so ma no na nye kra wo the way was fine to kra dem finfin no nso to ebebo ne se shower no chama aboko de me say ma bokasi dan yo e dia man international contractor no boss na menu e ba ya wo se chale nsuo to a be se shower roofing ni nyina anye papa wo dada GB1 ye say rain go away come again another day unse na no oba me ma IBR we are okay aside IBR no ye wo Alozinc and ye wo self lock na ni nyina wo de anyina nchen kakra say dia be bomu sonko kura ne say ye wo emboss and you say me to me the number emboss there be we safe o the board dan so papa ensuo to awie bo apetampe utim ya utim de tim enti mo patch say me dan be say di mu ye free bibi roofing sa roofing no obepo modern no ama inspectors edi kan akwa check ahwe eye enua carpenter ni de bo wo dan ne so esan say ye nchansen ne de bebo so ama wo ye pedimpa esan say ye wodimpa dada e say kala be na mo de bebo man me dan na match wo ye chameleon wo nye chameleon enchan GB1 nice one ye wo kala bia bi me kamechiro ye nko me mfa mo mfam obehu GB1 Industries wa koma e ben custom barrier wo fin so kwan so surprising Edusa Herbal Mixture any Edusa Herbal Capsules e ho dwa na nemi godi bra wo mo se tem bia complain wo sisi any koko ne e pese eje otu dem eno ho dwa kese pa na nemi godi ye no na woni eyema oba ne bem Edusa Herbal Mixture any Edusa Herbal Capsules eye koko any sisi yare adro kese pa Edusa Herbal Mixture any Edusa Herbal Edusa Herbal Mixture any Edusa Herbal Capsules emma memme gina brane na eye meyi hey ne dra wasesa ni nyina ba ogu ye sida me ko mi ni ya kwa edu wa dance ye aye adwuma nkata a living testimony
Ona kwaje odie. Adusafrey, obie timinum bi. Ajisa penfo. Wona wo man koda no fo. Ene de onya mfie dumi mu. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkrato yi mu. Agye atum sɛ ɛyɛ. Bafana kama sama mami, bafana di masama mami, bafana tu minyarewa, na wa mama wadi ya suchai, usisi ya uya, bafana Mr. Bonoria, sasa brena maya ume, bafana Mr. Candidacies, syphilis munamure, abibi duro mujata, bafana unum capsules, no Mr. Open phone and no, wouldn't feed me no jai, and what you'll be at. Come up, Akata wine. That's what I say. I didn't say when I use you. Not a forklift the dada, and only a Juma made the bed, Juma. Na mi betri yano, and then chance in each channel. I am a day. Hey, I said, oh, tell me, you in a job, be a board and someone, and your crowd. Or the way was if I took a damn fin, in so to a bonus shower. Chama boko dear. Me say, my pocket down you. At the international contractor. No boss on the mini buy. I was such a in your try best shower, roof in Nanya. Papa, what that? GB1. Abusia for Obade Nshraw, Obade Nyo kese. Ya damu nyina ase, wo twempa amonya na matwen yen. Ana yetietia ye break ne so na yakomu ntententententem. Ana asomtre de atopono so ne say. Was Adam and Eve were the first creation in the Bible and the Quran? Yakase Adam and Eve wa. Ya de betwe na bekase Adam ne Hawa. Omo ni nipa obade edi ka abo won. Said the Bible and the Quran eka no. No kre anasa nya no kre. Yemo nwuram sese a ne entutumrika fa pen no paper. Christology for any Islamists. And we are dealing with Quran and the Bible. Yeshim, the Bible no kai and the Quran no kai. Me pa cho wa mentu me kana me fa me guest na entudwa. Abdul Salam. Mejo. Me mo akwaba. Mejo so. Na what to say? Nyama do boko. Oba de nsai. Tachima fo nyina ye chiamo. Abdul Oba be ka mensa asumdwem. Ya damu nyina ase ene mpaye pa mo bota echi. Abdul Salam. Mejo. Yankwa ntentem. Enan kwa ne bra obi ehwe wo. Fa number to dwa na che de otimi ye kakra bi just 2 minutes. Na yemfa adesua ne mra. Yo mejo da was bi enan numere efifo mo hwe ye na mo tie ya na numere ye be che obi bia techima fo nya me che mo de ka mejo ye frame Al Hassan Salam. Me fi techima nsuta ho na me free. Okay. Na mejo juma mi dini se ahaban na mi di ye adwuma mo na emre bia ye ba ye bobo ya de bi ni so na ne nananom tumi ene nananom tumi o mo de dom me no mejo amamanya oxa dura mejo duru ye nom na mum ye di mejo wa oxa adua wo so aso de chini doctor ye twa o mako ne nchine anka ne sa ne man se me nunu mejo enye adua ye mo wa 5 days sa duru no doctor di bia enyenya sa duru no mejo sa osa ne to na se mo sa duru na me nto ntia na mo 5 days ne di sa duru na nhwa de ti mejo obi o ye change for na wo se me osa ye me ye twa me ne ma me bubo so nyina no o don frɛ me na me ma na duru na ono mejo afi yan samra na oni mejo yan samra ya sem so me se obema o se ne be mo hia mejo don frɛ me ne be kyerɛ na de a obena ti atiefo na ya kyerɛ o ma de no me srɛ o mo adna yese mo yam mo mfa blender enyam na mo utwi no grader so a bombonda so de ebo o de bu cement no otwa ma na afi ansa na se de kyerɛ so yusu na wa yusu no afi mejo e pe obi a o spiritual marriage afa no o don frɛ me kyerɛ na de a obeye 1 day 2 days na spiritual marriage na firi so mejo pro ya re ni de yentimi mo so because ye mre no e kwatie yenti o don frɛ me a ya de o betu ya ni no se betumi a e be ka kyerɛ so yentimi so a mejo e mo waso ate fa number ne to dwa mejo number ne 0248 0248 37 68 21 0248 37 68 21 Abdul Salam ena watene nka no ono ane fie di de friend Hassan Salam ba obepia fidie so friend Abdul Salam enti tie ne ye mai me pa cho da se Abdul Salam yentutum ne kantem
ukọ Bible mu a yɛsɛ Adam ne Eve ɔmo ne enipa a ɔbɔ adeɛ edi ka abɔ wɔn saa na Bible n'aka na Koran nso so ɛsesan Koran nso sɛ Adam ne Eve ɔmo ne yɛbɔ wɔn a na sɛ Koran nso ɛbɛka ɔno nso na account foforɔ enti sɛ wɔn ne adesua yɛde ato enti ɛna ukyerɛ mo sɛn yo mɛda wasi biem amese akɔhyɛ obi saa me no saa ne teɛ sɛ ɔkɔ Bible mu a ɔmo ka kyerɛ sɛ Adam ɛne Eve nkwa na ɛyɛ ahyase a Onyankopɔn ɛbɔɔyɛ ɛyɛ nipa a Nyankopɔn bɔ ɛde ɔmo di kan ɛna ɔkɔ Quran mu nso a saa na ɔmo nso ka kyerɛ sɛ Adam ɛne Eve na ɛyɛ nipa a Nyankopɔn ɛbɔ ɔmo di kan na mo mɛjɔ sɛ yɛsua deɛ akɔ mu a na ɛnyɛ Adam ɛne Eve nkwa na Nyankopɔn bɔ ɔmo na Nyankopɔn bɔ enipa na ɔmo wɔ hɔnom dada na nipa wɔ hɔnom ansa na Nyankopɔn bɛpeke Adam ne Eve efiri saa nipa kuo no na mmom sɛdeɛ ɔmo twere de brɛ yɛn no mɛjɔ books ne soma hodo a ɛwɔ asase wɔ so nyinaa obiara fa aseɛ no de firi Adam ɛne Hawa so na mmom ubisa obiara setere anase obiara kyerɛkyerɛ ɛwɔ mu na ɛyɛ different ɛna ɛwɔ mu mɛjɔ sɛ yɛkɔ mu a yɛnkɔ Genesis chapter 2 no verse number 8 going no okay me bisa o saa Garden of Eden no ɛhefa na Nyankopɔn bɔ ya na ɛwɔ je so kyerɛ ɛno no sɛ ubisa kremoni akwala ana ubisa kristoni akwala ohun ba bi ɔbɛkyerɛ wo because abrɔfo no abɛyɛ den adan nyɛma no nyinaa di so tie ni ba bi ɛwɔ na so mɛjɔ sɛ ɔkenkan kɔ a na yɛ kuro na ɛwɔ hɔ nom a Nyankopɔn bɔ ya na ɛwɔ hɔ a nsuo bi na ɛwɔ hɔ nsuo no pae mu fɔ that's right nti nsuo no deɛ di kan na ɛfrɛ no prison saa prison no saa nsuo no na ɛbaa ya na ɔbɛfa Habila kuro a na ɛfrɛ no Habila okay mɛjɔ saa nsuo na ɛbɛfa hɔ nom ɛna nsuo a ɛtɔ so mmienu so na ɛfrɛ no Gihon saa Gihon no so na ɛbaa na ɔbɛfa Ethiopia okay na Ethiopia na gold wɔ hɔ nom na gold na yɛkama paa mɛjɔ bibisa na sɛ gold no yɛntu ya wosi de difa ne sɛ na gold no yɛkama mɛjɔ na gold no yɛkama paa nsuo a na ɛtɔ so mmiɛnsa na ɛfrɛ no Hiddekel okay ɛna nsuo a ɛtɔ so na ɛfrɛ no Euphrates mɛjɔ na yɛ kuro na ɛwɔ hɔ nom nti na nipa wɔ hɔ no ba na asoɔden bi na ɔmo yɛyɛ sɛ na saa nipa kuo no ɔmo twe aboa wɔ nsuo na wɔ nsuo na ɔmo de ayɛ aboa foforɔ na ɔmo atwe aduaba wɔ nsuo ɔmo ana na yɛ aboa ɔmo ana na ɔmo yɛ ɔmo kreti kyerɛ sɛ dɛndɛ science foɔ sɛ ɔpɛ sɛ wo ba a ɔmo sɛ ɔmo tumi kreti ma o ɔpɛ sɛ wo bɛrima nso a etumi yɛ ma o saa brɛ no saa nimdeɛ na wɔ hɔ mɛjɔ mɛjɔ na wɔ hɔ nom ansa na yɛ nipa yɛ wasa so yɛ fi sɛ nimdeɛ anaasɛ aniti aba saa brɛ wɔ nnɛ na ahyɛ ase o yɛnim sɛ na ɛwɔ hɔ nom dada nyina mɛjɔ na saa brɛ no na saa nipa nom no ɛna na ɔmo wɔ saa kurom hɔ nti deɛ na ɔmo yɛ na maa Nyankopɔn bu fu yɛ ɛna maa Abraham yɛ dɛn ɔde nsuhyiri ɛde maa Noah ɛde sɛ ekuro kakra Abraham mepatɔ wo sɛ Abraham Noah mɛjɔ Noah yes okay ɛna nsuhyiri no bɛ sɛ maa ne kakra na nyɛ wiase nyinaa mɛjɔ na nyɛ wiase nyinaa ɛna saa nsuhyiri no bɛ sɛ yɛ saa mɛjɔ mena meka kyerɛ wo tɛbɛsɛn kuro dodoɔ sɛn mɛjɔ na ekuro kakra na ɛwɔ hɔ nom no a na Nyankopɔn ɔka kyerɛ Noah sɛ ɔnyɛ apam adaka no na deɛ bɛyɛ asotie no ɔba bɛwura mu mɛjɔ na sɛ ɛyɛ asantema mu a ka baabi yɛ wɔayɛ ahodwo ha ɛna na no wateɛ ɛna ahodwofoɔ na ɛdi nsɛmfo ɛnti nso yɛ ne baeɛ no ɛbɛsɛ ahodwofoɔ nkɔ ne wansa asantema nyina mɛjɔ sɛ na ɛte sɛ kuma Ghana ha yi ma yɛ te sɛ Ghana ha ɛna asantema mu ha ɛna saa nsuhyiri no yɛ dɛn ɛbɛsɛɛ yɛ nti nsuhyiri no bɛsɛɛ yɛ no na ɛnkaeɛ no nso ɛd nti mɛjɔ sɛ yɛkɔ mu a ɛna duadua mu saa ma Quran na mbɛka kyerɛ sɛ Romanfoɔ na twene Quran a ɛyɛ da binom nti aseɛ saa Adam and Eve wɔ mɛjɔ yɛwɔ nneɛma bi wɔ mu a amma Quran mu ɛna ɛno so a amma Bible mu because na Adam ɔyɛ obi a ɔware yere mmienu ɛwɔ asase wei so ne yere panyin na ɛfrɛ ne Lilu so ɔhono na ne yere panyin no Quran anka ho asɛm Bible so anka ho asɛm enti saa Lilith no
no or if no wa ye kuna ntwe no wasem ya if nko na be twe no wasem mo me le na me ka ba say we na tire say engofo ne omu wa adwene e na omu tire ade no e na yetimi ko tu ni nyina fa mrew because nyankopon ye nipa say de hu nu say bibi o no be sia bafom na obeka say oh say na mo twere mi bi da sa adwen ba pim na e de nyankopon ngro wan say ma me kan say go franchise say oh say na me kan na ne de mo nsesa no e say ye bi say kwan ben na shaitan na say bronsam e fa so ba sa so we so mejo Kristo for ka tire say na bronsam ye obi a oto nyom wo so no pa sa na no work na okoya ahomaso era ma nyankopon ye den oto ni free so no bae meja ahomaso ben ene do man chire ene do mo fo ba no meka je so oh daddy bronsam no onye kwai master na ebo nyankopon bo Adam to ho no ene o ka tire abofo an kaye ne say mo nkoto sa di power am board to ho no abofo na akoto ye so bronsam kon je si daddy mesusu de me nkoto sa we na wo nyankopon wo di eja ene bo ya na bofo na we ya eto hwa otiti na tie nyono no ena wo se ye nkoto no na me de me nkoto no mejo ena nyankopon se ye de epam no nti which is which de na ye fa enti sana Quran na be kan sana Quran kan ye okay ena Bible so be kan say Bible da me no Quran so be Quran so so ye so na be kan no kre ena on so aka ne de we be ti the Bible na di kan ba na Quran na ba nti ye fa de won sa de di kan ne de na be fa so hunu me de ye no Quran mo san fa so kan bronsam no wasem ya twa no Bible mu say bronsam na ko da if ena if ko ye de ko di aduaba no mejo na za ba na bronsam mo da if na nyankopon no tenfa se nyame no ada to e ho ena brofo na ko kire e de owo na de abu bi ko tuatua bronsam ai owo nsam so owo nkonko ma oba no ena oba ni di ena nyankopon be di nyankopon ko be duru gad mo no mu siesie no ena nyankopon bi sai say ade mo di aduaba ni bia na that is no mu di aduaba ni nyankopon wo no ada da bi sa be na nyame no ada so hunu lo da de so na ente sa na mu na e nipa na mo ho no ene nyankopon be peke Adam ne sa nipa de firi mu say mo e nipa bi say ma mo na ne nante na nipa we na be say mo na ne yede mo na ne nante ento mo a use English Bible no mo go kenkan we sa bronsam no say na ye it ana say no ye he so sa bronsam no ye nipa ene o ko be oba no say ana mo bi say na mo bi say wutu a e kama pa nti obo adwene bi e de to oba num oba ni tirim nti ma nya sa be bia oba ni tirim so ahunu e na oba no to ko kire oba e ma no enti na je se e yo wo e na ko ti aduaba na e de aduaba e apple me da wo awa ko na da apple Bible wanka so ahunu e na ma kan wa se mo se aduaba mo anche de wa anche de aduaba kro e na yan sa be oba san be da oba ni san be na ka kire oba eno de eno so Bible so anka Quran so anka o ko ka se o wadada no eno so dada eno so odada no ensem be na ka kire oba ma oba na san o je atumu mejo eno so de obi so betre de na dwen bi sa say ba bi ya ko boss o boss me ko yo oba ne lie me ko da oba no bitie ti se be de ya ma wale no me boss o na sa me nya no me da na me nya no enti obi so betre bi sa say ana obi betre ka say bonsam e boss no eno ye tebe ntwo efi so o kegu oba no ko so so kegu oba no so ko bo be ba ba ne so oba no ko na nka ese ka be ba ne ka na so ku ko mi e do na ntimi amfa abadia ena na esa asem wo mejo mo me da se so ka bu na sum na wanti a mejo me mfa was me ntwe asem ne nkwa akire o ko kan Luke 16:9 a no ka osikani buka de neza ene Lazarus ho asem ano osikani bi ne Lazarus onyani na asem omu ye no omu kwa asam ado na we ti heaven ena we ti bunonsa da ba jo mejo na wan ne wu ko yo ko hu ye ena o de ba na obetwere ade so ko fe na ko wura ho ko hu ye it is out of Quran so o interpreting we need bre o mejo so asem no because en sama mudi ka mo kire bi kura gu ho no e hu chai se o wonu ka asem na gu e na sum no abe so no prophet intro be ba Bible no o mo ba je so na nkopọ
mmerana ɔwɔ dada ɔba na odi biaba no ɛna yakobɔ ka kyerɛ sɛ wo ɔwɔ matutu nan na ɔwɔ ɛwɔ nan a ɔnante ɛsɛ no ɔwɔ nan ɛsa so wɔ nsa abra wo kɔka Genesis Bible so yakobɔ ka kyerɛ sɛ wabɔ ade nyinaa wie na ɔbɛ sɛ ɛyɛ no hyira so na mmerɛ bɛ na ɔsan de bɛtutu ɔwɔ nan no nso biem ɛno nso deɛ sɛ ne nyinaa wɔ bɔ adeɛ no ɔno ne ho ɛna otutu yɛ na ɔka kyerɛ sɛ wo ɔwɔ wobɛdi nɔteɛ saa kɔpem sɛ wiase ɔbɛdi wɔ foro so no wadi nɔteɛ mɛdɛ no ɔwɔ di nɔteɛ ɛno de minim ɔwɔ na ɔwɔ nkokɔ ma nɛ ɛno nso ɛ ɛno de minim adeɛ na ɛwɔ di mɛdɛ na ɔwɔ aban ebi a ɔwɔ di nɔteɛ mo ɛno de minim ɛdi kɔm sɛ ndabɛ so kɔbi di nɔteɛ nti sɛ ɔsɛ kɔbi aban so nyɛ nɔteɛ ɔwɔ mu a ɛri nnoma ne kusie no mu a sɛ nyɛ nɔteɛ mɛdɛ nti saa kɔm sɛ na yɛ ntorɔ kɔrɔ na peke okay so wa sɛ no nti saa sɔrɔ na ɔmo atwere fa Adam no mu no mɛdɛ yɛn kɔ ne sɛ Adam ɔware yɛ no akristofoɔ sɛ ɔwɔ mma mmienu yɛfrɛ baako Cain ɛna yɛfrɛ baako Abel ɛna ɔkokɔ bɔ afɔdeɛ bi Nyankopɔn gye Abel afɔdeɛ no na wangye Cain afɔdeɛ ɛna yɛɛ Cain ya na okum Abel mɛdɔ ɛfiri hɔ no mu kɔ no ɛna ɛdi 130 years ansa na Adam ɛyɛ sɛ bɛwo abɔfra foforɔ na ɛfrɛ ne Set Set no kyerɛ sɛ nsianan mu kyerɛ sɛ Abel na yɛkum no no ɛna yɛawo na asi anan mu ti Set na ba bɛsi Abel anan saa na ɛteɛ ɛna no nso ɛna Cain nso so ɛyɛ dɛn efiri ɛhɔnom ofiri ne papa ne maame nkyɛn ɛna ɔkɔɔ asase foforɔ ɛfrɛ Endok ɛna ɔkɔ ware ne yere wɔ hɔnom mɛdɔ mi bisa sɛ yɛahwɛ sɛ Adam ne Eve nkwa na Nyankopɔn bɔɔyɛ a na baabi a Cain kɔ ware saa baa no ɛna yɛ hefa ɛno deɛ Bible na nkyerɛm sɛ ɔkɔ asase wɔ so na nipa bi go Bible na nkyerɛ sɛ baaso kyerɛ sɛ ɔkɔ asase foforɔ so ware baabi foforɔ ɛsɛ awo ma na ɔkɔ ware hɔ no na nipa bɛyɛ no mu gu hɔ no ɛno deɛ yɛn na yɛnim ɔno ɛna kɔrɔ antu amirika ba na sɛ deɛ mo ka mo wa na Adam ne Eve na ɔmo wɔ ntaafoɔ mɛdɔ na ɔmo wɔ ntaafoɔ nti Cain ɛba ntaa ɔne ne nua baa ɛna Abel nso so yɛ dɛn ɔno nso baa taa ɔne ne nua baa ɛna Nyankopɔn ka kyerɛ ɔmo sɛ ɛnna Cain no nkɔfa Abel nua baa ɛna Abel nso mɛfa Cain nua baa nti Cain hwɛ Abel nua na obi a enuafoɔ no atade ataa yes ɛna atade ataa yes ɛna Nyankopɔn sɛ mɛhunu nyansa daabi nti mmea mɛwɔ ne nua baa fa wo nua baa nti ebi enu mɛma taa no wo bra bɛwɔ mɛma taa na mɛso nware no so ataa saa na teɛ na deɛ mɛ sɛ mɛkɔ ne sɛbesɛbe mɛhunu nyansa na me nua baa me maame wɔ me papa wɔ ne sɛ mɛfa na me na ɛda sɛ deɛ nka mɛtɔ mbra wo mɛgya ne kɔ so anaa yɛmɛ yɛ sɛ mɛdɛ sɛ mɛdɔ saa na ɔmo ka kyerɛ yi o enti ɛma Cain ka kyerɛ Abel sɛ wo nua baa ho nyɛ fɛ nti mempɛ no so ɔno ɛna Cain nso ne nua baa ho fɛ nti nkramofo no se ɛna mmaa Cain yɛ dɛn epo sɛdeɛ bɛyɛ a ɔno no bɛnya kwan aware ne nua baa no ɔno ana deɛ because wo deɛ no ho nyɛ fɛ na yɛbɛhyɛ me sɛ memmɛwaa no deɛ ɛnyɛ ade sɛ mɛyɛ ɛna okum no mɛdɔ na mebisa wo ɛnyɛ sɛ me maame di kan wo me na meyɛ bɛrima na ɔwo me nua baa no odi m'akyi a sɛ yɛnya anuafo metumi ware no agare trend no dia saa na nkɛ sɛ ɛba ɛnso nnɛ ɔmɔtɛ wɔn ba sɛ ɔkɔ wo nua baa yɛ musuo mmerɛ bɛɛ na Nyankopɔn san bɛka sɛ wɔtwɛ saa de no mu no sɛ mo bi ɛne ne nua baa na ma wo ne wo nua baa na anasɛ ma nware wo nua because wɔhyɛ sɛ Adam awo ntaafo mmienu ɔmo aba tutu deɛ a wei nkɔfɔ wo nua baa no wei nkɔ wei ɔmo nya anuafo a na nkramofo no mo yi ano nwumire na Bible no koraa kɔka asɛm bi afa ɔpanin bi a ɔne ɔno akasa no ma mmienu ɛdaeɛ Lot ɛne mmaa mmienu ɛberɛ a ɔde egya sɛ Sodom and Gomorrah no Lot ne mmaa mmienu ɛne Saman bi wɔn kɔgu pepɔ bi so wɔn kɔ ɛne nipa bi yɛ ne hɔ na mmaa no nso ɔmo sɛ so ɔmo wɔ ma ɛna ɔmo mmienu nso akora sɛ ne yɛ papa bɛda mmaa yɛ a mo akasa papa na ɔmo ayɛ daadaa papa no ma papa ne nsa papa ne daeɛ no ɛna panin di kan no papa ne kɔ daeɛ adeɛ kyerɛ na kuma no sɛ ne papa kɔ daeɛ ɛna ɔmo wɔ ma nti sɛ ɔmo trend no a nkobi mewu me ma sɛ me ma kɔ yɛ 6 me ma ma yɛ 6 nti sɛ me ma yi na no sɛ deɛ me wɔ fɛ yi saa na me ma nso wɔ fɛ ɔmo kuta form kyɛn me deɛ sɛ me yɛ afɛnga nti nka sɛ me gya mo obi abɛfa me ma deɛ dabi kamea bɛtena so na nkobi ma na yi kɛkyɛ akra ba sɛ obi bɛto sɛ me ne me ba bɛɛ da deɛ bɛka sɛ papa yɛ ɔyɛ bɛyifoɔ nti sɛ n'otu nso yɛ bɛyifoɔ na ɔyɛ bɛyifoɔ mɛdɔ na asɛm a ayɛ bebree asɛm a mo kaa sɛ ɔmo ma papa nsa nom yɛ ansa na ɔmo ne na obi wi nsa boro na ɔda mɛdɔ ɔsi dɛ na wɔde na akɔda
ewo sɛ ne wada ɛne de ɛsɛ wada ɛne de so de na gyina hɔ wada na ade mene na yɛ adwuma agro twa me nkɔtɔ de ma ɛsi a abusuafo ɛne me bra no ɛtia me paa ɛne wa ha me ntimi peke kɔ yesua de akra me ko GB1 Industries GB1 Industries yɛ abusuafo bi a mo de ɛdan so bɔ nkɔ no mo bɔ na GB1 omu wɔ ko bi ɛfɛ no akɔm ya ɛwɔ office road custom area hɔ a GB1 sɛ me ka to sɛ wonya si wo da wi a ebi so mo ya no a maka pɛntɛni fa ewia mu so onya de wia ne busu wie sɛ ewu mu a de aka nyina ne sɛ GB1 ɛho mo mo de ne ba wotrim na bɔbɔ ne ya sɛ wobɛfrɛ ho me patɔ number sa wetu de afa GB1 Industries enie 0540 12 32 12 0540 12 32 12 ana 0243 577283 0243 577283 me patɔ we ɛyɛ GB1 Industries medu maame adusa mechia wate wode wopɛ adusa mechia mo aha maame adusa ɛne kura adusa akɔmo abom ɔba de adaroma ɛne ɔmo nananom atimi bɛso ɔmo daeɛ na ɔmo nu ɔmo yɛ nyinaa no ɛnyɛ honam ɛnyɛ obi na kye papa adusa traseɛ ɛna ɛnyɛ obi nso na kye maame adusa traseɛ na ɔmo nya dasa ɛwɔ mu a na vision na ba vision ne ba ne ate ɔmo ahaban vision ɔmo nya vision ɔmo ne nanam wuram bo sɛ bia ne suo na bia wɔ ka kyɛ sɛ me na me yɛ ayase yare aduro no wesi mi na me sisi yare aduro wesi mi na me atenka aduro omu so ne ya no makɔ redua na kyerɛ kwai omu nya vision no ɛyɛ clear me ba to maame adusa no omu nko na timi yɛ saa ne ma no na maame adusa se me nka kyerɛ sɛ wo yɛ ɔba na sɛ be wo yɛ abadabridwo ɛma nyina abadabridwo ɔba wante de ɛyɛ adabridwo ɔba de sɛ bɛma no nya de nsafo ɔha mu a ka wɔse bi gu na ka wo yɛ oyi na wo sampa bibi ba ho na so ɔba wɔda ɔkyɛ dufɔkye ɔda sɛ bra banche da ɔbɔde ne sɛn ɛso timi ma o me frigi bicycle na ɔba pre na ɔhu mframa na bibia yɛ kama afɛ da ma wi a wɔhwe wɔnim de ɔsɛ I love you my dear na so we de woda hɔ sɛ bra ma me adusa sɛ menka nkyɛw wodi atenka bɔmɔde apɛ adusa aduro na kyerɛ kwai wo yɛ ba ma wo so sɛbe wo yɛ ba da bredwo adeɛ ne te sɛ daada no ɛkɔ bankum na abɛnifa na abɛgyina mfimfini na ate atɔ tɛm maame adusa sɛ wei ammoa wo ɔne ne kura adusa wɔn akɔ mu abom bɛma osisi yɛ ɔya wonte dɛ ɔwɔnam yɛ ɔya obi timi da ɔda na ɔwɔnam nyinaa yɛ ne ya te sɛ deɛ aboro no maame adusa sɛ aduro no ne nuro na ebie no wɔnom yɛ wɔ deɛ nom te asɛm yɛ o yɛ wɔ ne capsules ɛna ɛwɔ ne nsuo wonum ne mmienu nyinaa bom at a time na sɛ wonya nom ne mmienu nyinaa bom at a time a woyɛ bɛma osisi mu yɛ ɔya wobɔ sɛ wɔnom yɛ akyɛ koraa nansa pa ekuro ne nyinaa yɛ da ewu efi sɛ aduro na kasa yɛ kura duro woyɛ obi a ɔsa ɛwɔ ɔyɛ from mu a maame adusa so ɔbɛte ne tɛ mepakyɛ maame adusa wɔ so ame makro boy filling station inside hɔnom na adusa wɔ mepakyɛ gye adusa numbers no 0500 110 115 0500 110 115 anaasɛ 0557 009 824 0557 009 824 ana 0557 009 825 0557 009 825 where maame adusa and numbers bomode ana peke na no mo nkasa na beboa wo medu owura bafan Mr. Bafan no so enie medu ko Bafan Herbal Center me pacho Bafan ayo obi a wo ye ehabanro oba ade adaroma Mr. Bafan me chia wate nyame enshaw oba ade enkoso mo anim de ne nyansa no watime de aye no e de ama anipa me pacho Bafan say ninu no oye no onsa pa de ade e fe no onsa said Abdul Salam can once a way. Bafan say, also draw the whole Ghana, a bini baby, or better than tech, or back on the said G. Bafan say, can't show. One of your ya, who hepatitis B, who malaria, and I say, Yari Odua, your body, and your general sickness. Yari be a one pediambia, or Bafan so better than tech Eddie amount. But money other for the or Bafan, I say, we will be a one year Juma, Bafan Semen can't say, who better than I Juma, didn't already. And no so betu bi amawo no akwakoton woto afansi kama no na so to mfa so umpe na apento kwa trafie na kom ne wai na no do nyan create adwuma bia adwuma wo ho ene se Bafan aduro yi ma me adusa no enu bi o Ghana bia ko peka kra bi ko to ase ne entu bi mawo na so bomode ane ton bi na benya onsa wa no aduane amansa ko no bibia be fine Bafan the numbers ni 0453 511 501 0453 511 501 and answer 0208 233 058
0208233058 we ne ba fa ne numbers a ode edi dwuma me do do mejo wana so ye mejo wa sunsun nipa abusua ade a che ade san nipa bebre ne guso a eba mejo wa aso ye tumilika na bra bie wa ba bie wo ya ye ho ebi na sunsun na etete wo sunsun ha wo da woda ya ne ekura kwa chi da ya bone kwa beda na wo so da na nam ensamampom na odidi na yese yare ne yeto abawo enkwase wo ne pese owu abusua ewiase wo wote wa bo ho ban entrance mo bi nkum nkwase wo no aba be jira kase me ho yanka so eni aduro enti mejo tunu wo so ono de oboa enipa nyina especially the youth if it's a mejo the youth president but what they for obra be she mejo na so ye ho anase na se na on for the sunsum enter wachi aka je bena mo guo krofo enti bra na so bra betu yie efri mejo ensem da bibia betu e kama mejo say be the spiritual school ya eno ya chance e WhatsApp ukwede ya agroniform ukwede ya chance ye sua de pa ma krofo ma beji sunsum ntete no mo say be wesi afra ho me pa cho mejo numbers ni 0553 011 926 0553 011 926 and 0272 854387 0272 854387 when me go one numbers or de edi dwuma me pa cho kuma wudo nso ye wo airtime bebre enso gu ha se ya ye de eyi adwuma ye ton ma nkrofo ye ton na ye ton no ye ne ye de mu a kuma wudo nye dipa ba akofo de a airtime no eda from the whole Ghana TV station be anywhere ne bo eda from che kuma TV abusia wo pe platform pa anu odere akwa sema che wi ase nyina me ka fu kuma TV amaw bo mo de ya na numbers na bo mo de na free spiritual host if you are ko sifiada da bia wo ya ready o person ba bia me pa cho e bejo de no adi nkomo ama bibia itimi ai fine oba de be shawo me pa cho numbers no major number o boy no me pa cho sa number no 0553 011 926 0553 011 926 and now 0272 854387 0272 854387 and now 0200 603 602 0200 603 602 me pacho when Kumawood TV your numbers are you did edijuma and the Bahon City so any general programs e wa anyira wo from back one me pacho no be kasa me pacho me be pon be sa the number no asan so atudwa na mo a mo pese mo twro no mo nya daage atimi atwro na ye pon a mo timi afre ye ne mo di nkomo oba de insha Abdul Salam me bre no etia me na so na me mie phone line tum e bre ne nti ye mfa nsu ade Abdul Major ni ya ka oba de say Cain ebe ware ebe enua na ebe so nko ware Cain enua sasem wei enka obro ne beka say abomination wo de batwi mu a eye achiwade enyambrasem ebi sida because ma me ba ko ne papa ba ko na aka ewo kom ne yewo ene awo anuafo na so oba de so wantimi ne nyansa ne nimdie mu no anuafo na ntwe omo nsa ntwa omo nwia sa anuafo oba de ma omo kwa omo wi omo ho no oba de ntimi ansa first statement foforo bi ama ama danu re say de me ye na enfom so enti say sa kwa we say so na momfa enti meme to say me chime ba na me we no a ka me nya ebone enti say ya say Cain say ni nua no de wo fa che ebe nua ba no enti o me de o ko ware we na we so ware we enam sa so ne yakum ba ko enti sa story no eye dan Cain na dwan fe ne papa ne maame asase so okọ no obo asase so okọ atobo bra e ho e de ko si ye e di pipe egu sa asase no so no obo ade de ko mo anase no bo nsam ne ko bo mo mo mejo me da wase ne asema obi sa mi mejo so okọ bible no mu de a sa no mo ba kire se sa di pa na no mo ho no na Cain ko ware o mo no ende minim so bronsa na bo mu gu ho se Nyankopon de boy because Nyankopon de bia wo fan so pa so bronsa mo e din che no so because some of fans as some baba bronsa mo e din che no so bronsa ni supporter bia won na so bronsa mo dawuro de bia Nyankopon de abatbo de ni nyina eso de mo nyamba de ma bajo enso bibia ba na de akoma bronsa so hun enti sa na kwakwa enti sa di pana no mo ho no ye bi sa bible no mo ka se Nyankopon bo Adam ni Eve nkwa sa ba na said Cain ko ware no no ofri hifa eni asem no
we dem wo se Nyankopon bo Adam na e nipa kuo wo honum nti o ka say trees na e wo garden mu no you tree of knowledge and a tree of life wow you nyansafo no mu wom so no madwi mu do e na se na Nyankopon pesa wo de Adam ni Eve ni fa no sa krofo do madwi ni ba o mesesa omo okay ampaso krofo ni ba ye no o be bo nsem etu mu e ma Nyankopon asem na no pesa nka Eve na Adam fa so no mantimi amfa nya adwuma na se nipa timbe sesa Onyankopon na dene oh mejo na se nipa kwa kwa ofo che Onyankopon mejo na za na bro nsam kwa da Eve so oni dua pa na otema ni dia na nyame no onhwa na anase na waheda me sesa brand dia na nyame no wada no abrent no wada kakra so na zem no abusha mamenka o na ka me simi me phone line na so sa topic we aya controversial asori bie no wa say dey teachings third service anase ya ka the simple ya dey teachings ansa ya ba be preach ya fa we to order because of na nkasa wonim what mean chirem anti Christianity aya esum bia ya bisa question ya beka che ono na eso fa na sa eye o de chire aha de eye fa na sa ya ben funfunum ni abe no kore wom anti me bia me phone line atum sa de be ya wo so bra ba che wadwen wo ye Kristo ni ana wo ye Islam ni a ba che wadwen e de na nkramofo ka fa sa asem ho e de na Kristo fo so ka fa sa asem ho me bia phone line no 0200 603 602 0200 603 602 me pa cho ba so e be fa na me fa ore ye no anyem na anyem a me ntimenye me pa cho me wo ma bebre me da se Abdul Salam ya to aso oh said ya some net here say Onyankopon ni pa obo mo no eno ani Adam and Eve sanity eno obawo Cain and Abel sanity ena bo nsam so ayo kwa no so ne ato na betwe ti bo nsam di ka ba betra asase so ansa ne ye bebo nipa sanity enti Cain ni kum ni nua no watimi efre ni papa na maame asase so akokro bi afa no yes akwa ware ayire ede ma wo ho wakwa ware akwa wo ema e wo ho enti sa nkofo na Cain kwa ware wo mo no ya de enim sa ebi na bo nsam ni di ka no ebi oba e no so bebo ni nipa e no no mo tra he e no mo se Nyankopon so di nipa bi aba e no se asase wo so nyame de ya e yo no bo nsam de ya e no sa me Nyankopon nkofo hello hello abusi apani good evening la bo mi la ki mo hey ajaya achem da bo ko de la la du boko ya do ba de asi sa elme du boko so ko du de o mo le to one day na FBD ya mi is that fair abu na da wono e bi so ko no o mo ya da ji si apa du ni sa o akala bi usha ya do ko asori bia wono untu ni ga de e wo ko o ko na lo mo anu na o be so wo ta se ko ma ti di sana so yi an ta ba wu ya o ko so ko lo na I will check something na wo check so so ni ko ba mo le da wono e ti o bi mo wo kan na e bi so ku di wa ta se wo la ni samu ya anti kai fa bo mo ni kwini ko ra ni kwini bi la abisara ko pe se ta òtìkèyí ọ̀nẹ́ ẹ̀yí ẹ̀ka ìsòyí òwú yẹ ọ̀pọ̀ta ọ̀gá àbúkùnmé nípa ìṣẹ́sẹ́ àtàmàgbọ̀ wọ́n yàn ọ̀pọ̀ ọ̀wọ́ ọ̀gbọ́n mùsùlẹ̀ lẹ́tìkèyí náà yẹ láàrín ìṣòro ẹ̀jẹ̀ ẹ̀yí kùkù abraham mọ̀ ẹ̀yí mọ̀ àtàmàgbọ̀ wọ́n ní ìṣẹ́mọ̀ ẹ̀ka àtọ́fọ́ àgbọ̀ ọmọ tó ní ìlú ìṣẹ́sẹ́mọ̀ wọ́n yẹ wọ́n báyìí ní ọmọ bẹ́tẹ̀ ní ìṣẹ́ ọmọ tẹ̀sí nípa ọmọ èyí kéńtì wọ́n kẹ̀kẹ́ sọ àwọn ẹgbẹ́ antikari ó gbé èyí mọ̀ yàrá tí wọ́n ní ẹgbẹ́ ọmọ ìṣẹ́dámọ́. yàgò ọbẹ̀ second deputy medasipa hello. Hello. Apare kase odiri ba ya kase fimpa cha ma ane so kakra ma me. E ma so fun Ebeneza me fi asem nampon. Ebeneza mampon. Ebe na enko e. Ah me ba je dem pese me kan se me kwati amodi atu yi. Ebe me pa cha ola na ma o. Oh, wanti me mon peke fo. Hello. Hello. Oni po ba die die. Na we worry no be je no worry man e ya men kan ya mi silo oh ya do ya men kan o ejuma pa na bo amen tutu ana mo si oyin wa na mo fi atete mo fe su butaro na mo awon bin omo nkan tintin letin bia fa smadin sam fabda me ya si en tebi ni an fa mo ya bra amen kan medase amen kan medase Yame Asia papa. Yada sipa. Hello. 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 Apa
Opana kasa odi ne baby akasa free. Oh. Otibe kasa. Hello. Otibe anyina mo peke o from me. Hello. Aha, be my. Enti Abdul. And someone here can. Hello. Hello. Opana kasa odi ne baby akasa free. Hello. Me pato odi ne baby akasa free. Hello. I'm sorry. Yeah, good evening. Good evening, Opana. Odi ne baby akasa free. Me pato me kasa free something the kwa ma yefeme kwa bread. Mo, I got your ball. Hello. Hello, we dem bajo Ebenezer ni na mbasa metwa mayi ni so. Me pato Ebenezer. Mampong. Ai Ebenezer. Me pato ma ne so akra bom se be ma na mento nka yi why. Okay. Na me say ebra yi tikiso o ma tun so no ekuyi enam bebrebe wo epono so no. Yi bisa se sa enam no. O mo de fa hin. O mo de ko market ben na kokoton sa enam no. Ana mebra ofle aduane ma enipadom 5,000 no odi ma omu die be sa enam ne die ye hu ba bi e fa enam pese mo hwe Bible na mo ma ye hu e pa so me da se pa oba de Israel. Hello. Yes mama. It is saying hello. Don't get that to me. Hello. Opana kasa odi ne baby akasa free. But your friend Joshua akasisi takwa. Joshua takwa. Bible na kuya ni akushu kwa. Kuya say omode yakupombo ni panoje mutatola dibo nipa. Bible to say odi ahia na dibo nipa. Ndisi ya nyafa ni. Nnyina ye dia wa de ba chewia. Hello. Hello. I was your buddy with dinner, baby. Good evening. Good evening, Papa. Good evening. Me pacho me jo so we dinner, the baby akasa free. What the union in Africa? Oh. Me pacho me da say. I was your mama kasa me nchiro. Ade have before and say ade we you. Say assignment ema Kristo ni bia na kremoni bia sana na do nya bia lockdown to me bia sore ye bia aya ya ka ne sai an kremosomo. Hello. Yes sir. Oba ne ka se odi ne ba bia ka se free. Ampocho me kaso kendi. Me pacho baby akasa frena akam entime ma Me kaso sekendi eno abre mo ajayan koi. Oh me pacho mon ka tere ma me no waste me time. Hello. I'm so on temenka. Hello. Me pacho ni ma na wa fra onlo wa da fibie ne ma me. But our sound don't come from the team. Hello. Oh, on to me. Oba me fa 0200603602. Me pa cho no me ka sem be say. Nyame ya do na do nya bie lockdown etum. No si asori bi ya timi ya asori. Masreti da bi ya yetimi kom ekoya asori ya. Me pa cho sa topic we Kristo ni bi ya ne Islamic ni bi ya ana ka nse nkremosom. Kremoni bi ya be wura search them. Fa trust topic we never koto mo ono kwa mo puppet ana asem fa koto puppet so. Na ka tire malam ana say imam. Hello. Ya je papa me pacho ma wo ne no emra phone no kakra ma me. Wa no mra ma me. Ne bo bi na ba bi akase free. Ka free ti chamai. Tachimai. Pacho mo because that is in fact him. Na ko ba go ma se de ye ka se ma mo so ne wo ne no pre because we be obi. Oh, the sound of it. Hello. Oba na kase me da se wo di na ba bi akase free. Me so me da se me kase free Tachimai sister.
na boy na yɛne na ɛwɔ kuro baako so ne program pɛ sɛ meka mfo sɛ program a ɔyɛ adeɛ paa fa ne salam wo sɛ mehyia no wo sɛ kyɛlɛ na ɛkasa yi mehyia no ɛhɛ program paa live wɔ nsupa kɛkyimi nsupa mɛda se te sɛ abdo ayɛ star baako pɛ wayɛ star baako pɛ ɔtɛkyima nsuta ɔbɔ adeɛ nhyia mo tɛkyimafoɔ nyinaa nsutafoɔ ɛkyia mo nyame nhyia mo na ma no da asɛm bi so sɛ yɛnya bia lockdown no to mu a kristo ni bia ntwerɛ saa topic wei hello ɔbɛne ka sɛ wodi ne baabi akasa firi mpatɔ yɛfrɛ me kofi mekasa firi dɔma nkuro kofi dɔma bra kofi dɔma mpatɔ yɛnkasae yo made nkyerɛ kakra a mepɛ sɛ mekyerɛ ɛne sɛ mudwumadeɛ no deɛ ɛyɛ kama paa na aberanteɛ no a ɛnɛ wabɛtena dwumadeɛ no so no na asɛ ne nimdeɛ ɛwɔ fam kakra sɛnea ɔka ne nsɛm no mehu ne sɛ nimdeɛ no ɛwɔ fam nti ɔnkɔsua adeɛ na ɔnyere ne ho next time onya platform foforɔ so a na wakɔ akɔyɛ ne deɛ a ɛbɛtumi aboa because asɛ ne nsɛm a wɔka no wode toto sɛnea ɔno ara kasa no ho a wohu sɛ sɛbi ɛnyɛ adeɛ a ɛhyɛ da pass mu papa nti ɛbɛsrɛ sɛ ɔnsua adeɛ meda ase paa Aja me pacho jina so akrema me. Hello. Oko. Medase. Kame bisa o se. Asama Yesu en woni ho bibia me ya beba platform. Na bra ba kire mu yie pa we no nim de no wo fom. Wo de no wo so. Na nko ba kire mu yie amaye. Me po afre me. Hello. Aja into the jet in the worry. I got a call one there. What I mean, you do him, men to be seen count, no other cinema. I was in a sadama. You never, a movie down. There'll be more one or bar, walk a town, where I know I can get a crowd, the man I walk on them. And the moment I have been there. So, you wanted to the idea. Our wanka nti mo ni ai na wore bututu ana moye wore tutu ana moye na kama oroko ma mo bi nkwa na be sunsun we ye ana we tidam ona wanka tutu ana moye we ya me insha pa me pacho me dance ya me insha hello me pacho wa wo ba me fa one last call pe me fa call bi e bi o na e the program no abawi here nti obi jina so ana hello obi anya mai na me ka bibi say ye bie lockdown to mo hello yes mama hello mini aba wo dey na baby akasa free hello yes sir Udin the baby akasa free. Yeah, that's right. Udin no. That's some what him. So far Jen. Yeah, Yamini pa. Me do program on the power. Me da se papa. Where no okasan. I'm on 14. Me da se. And some now okana no kwe. But those who try the na try 70. Okay. Ada be me jona zeno. As of 1.2 different point. Okay. Also offer Abraham Deno. Offer no wadena ushi na se na no ka na se ko se mukusi. Okay, maybe Deno. As we say mukusi, no be aye clear. Adena wo kan de no ko ba bo na enye complete de no ko. But adena wo kire no. Amanfuti me pacho chirichirim ama asem de si but I was asem no work no I say se minimum say airtime na we no say we no I say dem dino o ma asem ni nsi nti have maybe ano amanfo hu ni nsem no gosi okay so I say so that was say one time no follow one after the other na obi abete de o de o kana say no be wo say Bible ni Quran difference is so like that e complete and I said example to do natural here the buy okay the collect Bible na Greek word no different between the Bible you and me
Nyamini pampa to me mo akonya me pon a bomode apek me numbers no ba ko. Okay. Right. Me da sepa me ntimi fa ko bia bio. Na wo ye Kristo ni na ye Islam ni a me ma akonya we say. Sure sa topic we to. Say Adam and Eve. Omo the first enipa Nyankopon bo omo ana. Wo ye asori ni a fakoto osofo puppet so. Ya ka ten so on cheche mo ma wo. Ana on chance afono no mie on chene view. We are Cremonia fakoto imam enim imam so ntem because ya do bra revolution start you. Munyini abra me hu ye no say atwam. Enti osofo so ya sofo nyame afre no a fa sa topic we ko kire no wantimi a chewa ma na nto asomo aso ni jai Kramoni no jai emwawo what am I most of times ya kasa say ya matume nsa frɛ nyame asofo afra sofo bi amma ba ba so wo kire Bible mu say pe wo benya Kristo ni bi a obeba obonte aba ba di akyinye wo frɛ so obeche mu so wo ntimi nkyerɛ. Sadia no, we are sick and tired of it. Yes, yeah, dear. I come akoma. Now ni bibia. Me se ba mu akwanya se wo ni bibia bra. Na bra ba tire city so be kyerem na wi ase hu sampa ade ni nie. Ya ni afre wa Christopher no ya betena so da. Wa ya say Bible se bi anye akyinye. Enso Yesu na aka se ordinate wo no ode akyinye ne bi. Wa de me kyerɛ. Etu ya Kristo ni ayi hu ade. Wo ya Kramoni ayi hu ade. Me se frɛ me na ba mu akwanya me se frɛ me. Se baso be for airtime kwa memo bi bra better na better do onim aya simple as abc yesu ya de because the hu etirimu dada no e de etirimu dem eno na amani pa ho kire yen ade do okra ye hunhira e so okọ ho Bible say no agya no oto Quran say no agya no oto de enimu ye kinyeje ye beje kinye saa na ade ache na ade asa emwa yen me pa cho me da ase abdosama major Sadia osofo your free chat way oka no it is true na enano ankasa no me ameka send them me ho ya anka na me ja program no because time no is short ema me eti no aye rush aye ntentem na samu akwanya biu sa topic we yentimi nwie one time koye your research over one after the other no church makosi sadia nyame ni pe o twa to oka ya sadia be ya beto ni pasum sawo wade ya na wo ka na eya no kra enipa na etie no sabe omunim nyansa cha yen eya ne die omunim nyansa cha yen fi se ya de ya ka die nim omuso na ejeje se koyi a ombeka ankoyi a ombeka so I respect every view yeah ba ye do obi ade ba bia I respect it dem ya mo bi enya botre ma ye ho na yen church ye ho ye nyina yesua ho meminim e na wo so nim ya ba Bible ne kora na ya twa beto ene obi na church ye ne enso ya befa ese e bisa kwasi ne ewuram ne esua ne yie na enso ye se de ate ye no saa na te enti emfa ne saa ade bi efa ne saa bi anso nye me ye sofo fa ne saa no betwam mitimi mfa ne saa ye se menya the inner thing no kura na mafanya no kura obi ntimi nkyerɛ me se we ye no kura fa Abdulsalam major me de mebre no apa ho mpo owura Samdakos me pa cho me da ase Abdul me the time no men ka sa ka 3 minutes pe na mapon enti e de na woka fa number no to dwa na me fa program no emre kakra medical kan se a Christopher din kremofo mensua de ena ahai no ye de mre time na ye adwuma ti enya de se yebetimi apeki ade ba ye boss se kire wa na so anya daje akoye den na se na wosua because me do ko Bible no kura ma Bible ka che se ye bo anyankopon bo soro ne asase be pem Jesus na 7,000 years every Jesus be pem na ye 2,000 years me do scientists fo bi ko Egypt ko ye research e de video bo fom ko yi dompe bi ko share machine sim ye se che na dompe na asase na di 5 million years me and do timu say ne bra ka che ye ntro nti Bible story ne Quran story ye stories na ya twere te se ka jo se ko agua nanse ene aso no mu ko afum no mu do afum so hunu sa nanso kura se kinda sana sa so nsem we aye ti no do ba to the program ne besi o person frame no frame 0248 37 68 21 0248 37 68 21 o frame amajoso Abdulsalam na no asem no akọwe adwene dantrim
Me pacho me the program na bury me a me dey dwumade o chia me dey major professor so poku da kon me pacho from major wana eno na mama me honhono no ma ye kese na ani dia me de mama honhono ma me no mo nam eye adwuma na ko mo nyina bom the great oracle one ba ko pe if you say me pay the phone there omo ye supremos ba bia wu adwuma bi omo ye bi nya me ensha me pacho numbers na wo de ba kuma wu tv ama me no atimi atrase one on one ni aye adwuma wo be wo na me suma hu ni ade ensa to ensa ye na de covid-19 adawromenti ye de ya batwa enachia eno na opambo kan no sanke etimi bompa ye twamu a ke ye de ensa na betia we de ye de ya batwa aha this time you say bibi obi ase abusu ama me phone number na mawo 0553 011 926 0553 011 926 and 0272 85 43 87. Come up. Akata wine. Akata wine. Say when are you so? Not a forklift dear dada. And only a juma me de bed juma. Na mi betri no ana chance ni twa no. Aye me de. Asawo. Chale me nua na ja obi abodan so ma no na nye kra wo. O the way was fine to kra dem finfin no. Nso to e bebo ne se shower no. Chama aboko de. Me say ma bokasi dan yo. E dia man international contractor. No boss na me nua iba ya wo se chale nsuo to a be se shower. Roof ni nyina anye. Papa wo dada. GB1 say rain go away. Come again another day. Unsa na no oba me ma IBR. We are okay. Aside IBR no, you were Alozinc, and you were self lock. Na ni nyina wo de enyina nchen kakra. Say the abe bomus no kokra ne say you were embossed. Embossed. Thank you. And also me to me the number embossed. There be we are safe. On the board down so papa.